Please subscribe, like, and share. Ɔbɔne na ɛbɛba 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 na bɔne na ɛbɛba bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Ɔho yɛ paa. Bɔkɔɔ. Ɛtɛ nka kyɛ. Ɛyɛ mewɔ hɔ. Ɛda Awurade ase. Na wobaa yɛ a wobɛhwɛ nnipa dodoɔ egu hanom a ɛnyɛ ɛnyɛ nipa ketewa ɛnyɛ nipa ketewa. Kofi bi ɔde wo sɛ yɛma no state burial. Ɛɛ burial no koraa na state burial deɛ ɛwɔ sɛ kyɛn saa koraa. Nyame ahyira no. Na ɛdeɛ meyɛ sɛ ne maame te ase na wawu agya ne maame. Ne nti state burial deɛ, state burial deɛ de ma no a ɛnyɛ bad. Nti Nyankopɔn mfa ne kra nsie. Adeɛ bɛyɛ musuo bɛyɛ sɛn bia ɛmfiri ne maame no so. Ne maame no nya kokoduro. Na adeɛ yɛ medɛ no sɛ, adeɛ yɛ medɛ paa sɛ wɔwo ba. Yɛka sɛ na ɛɛ Kofi bi kura Kofi bi maame wɔ yi. Ayi ne ba wɔ yi sɛ ne ba na ɛkɔ no. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ nkuranhyɛ. Nti Nyankopɔn na ɛyɛ ɔmpa baabi mfa ne nsie kɛkɛ. Yo, Kofi bi na ɔkɔyɛ adwuma aba ɛna wansa mma amɛka yɛn nsa biom. Afutusɛm bɛn ɛna wowɔ de ma Ghana mmaa nyinaa? Wiase obiara nam abɔ mpaeɛ ma wo ho first. Suro Nyame na kɔ asɔre na Nyankopɔn ɛni w'anim. Biribiara a wobɛyɛ biara ma Nyame ni w'anim. Ɔkyena ni wɔ yɛn. Wote wiase na so wode ɔkyena bɛhoahoa ho a, woyɛ mistake. Wote Nyankopɔn boa no adeɛ kye a, ne Nyankopɔn aboa. Nti Nyankopɔn ɛma no baabi ntena na ɔnkura n'akoma ɛne ne maame akoma na Nyankopɔn ma no awerɛkyekyere. Sɛ yɛn nyinaa yɛmfa ntua ho fo sɛ wiase Bible sɛ ɛno a ɛni wɔ yɛn. Nti ɛno anadwo ɛno a ɛno a ɛda etwaa mu yi ɛyɛ n'ani so mfinhyia wa 1,000 years, 1,000 years nso ɛyɛ ne ɛyɛ Nyankopɔn ani so one day. Ne kyerɛ sɛ one day no ɛso wa ne Nyame ayɛ bi paa. Sisi a wabɛ record me sisi a ɛ station bɛyi ni, station bɛyi, station bɛyi ni. Ɛne TV. Angel ayo Kwaku oh miam Kwaku ah, Kwaku Nyankopɔn nhyira na ɔma mi sika. Nyankopɔn nhyira no. Ɔdi President Kufuor birthday no ɔdi yɛ no ɔbaa hɔ ɔna ɔma mi sika. Angel, Nyame nhyira no ate. Ɔba ɔba te ɔba te. Osi agya Kwaku Nyankopɔn ɛma wo nyinkyerɛ na obi a ɔso ɔta Angel TV biara no wɔnkɔ pum ne bɔ nsumfa no nhyira nko ara mmra Angel TV so nyinaa. Na ɛhɔ na Kwadwo de sen no, Kwadwo de sen ɛhɔ na ɛhɔ no. Ah, Kwadwo, Nyame nhyira no na Nyankopɔn kura Kwadwo. Nyankopɔn nhyira Nana Ama sɛ Nana Ama nso wɔ hɔ. Nana Ama deɛ ɔyɛ mahu bala mahu bala no Nyankopɔn nhyira mo. Na gya te Nyame nhyira na yɛfrɛ wo sɛn? Ade osu, ade osu. Nyankopɔn nhyira wo na wadwe mpa na ngye TV to nyinaa, light man, obiara, camera man, obiara nhyira. Nyankopɔn nhyira wo wadom ti. Amen. Meda ase. Nase. Please subscribe, like, and share.